Very very, obu adeɛ too much, ɛna ɔte nka, ɛna odidi ma obiara nya bi di, ɛna ɔnka bɔ mu spirit. Ɛnyame nhyira no. Kofi yɛ akɔbusa Boris Binom sɛ poultry farmers, ɛdeɛ na aburo yɛ wɔ mu. The program no, intention ne sɛ ɛba bɛ mitigate the import of cereals. Ɛnna Nigeriafoɔ nkra mo consultant na ɔwɔ Nigeria na ɔmo mo nkra mo no, ɔyɛ President Kufuor akwadaa, ɛna Nigeriafoɔ abɛhae no a wɔtumi ayɛ ama Nigeriafoɔ dua mo a, ɛnna mo a Nigeriafoɔ dua no, wɔn nkra mo biem. Such a person, ɔyɛ NPP ni o, yɛn nyusuru wɔ Ghana ha, Nigeriafoɔ abɛfa ne kɔ akoto sesɛn Kwada so dwom. Ɛ Kofi Asante ma cameraman no kɔ Kwada so dwom ne kɔ gye na yɛyi firi Burkina na Asante Akyem. Obi dɔ ne bɔɔde fuo na ɔɔtɔ ne abɛka sɛ ɛyɛ Planting for Food and Job. Listen, mixed cropping kora de ɛ ɔsi kɛyɛ Planting for Food na ne korɔ no ɛ aburo bɛɛ ni ɛtwa no wɔ. Yɛrɛ yɛn wrap up on security na afei yɛnhwɛ ɛyɛ. Ɛdi yɛ security. Yes, ɔfa we are done with it. A quick reaction na afei yɛn kɔ on that, Mr. Ah. Deɛ Kwasi Kyei kan yɛ ana ne ho yɛ mesere nsa. Pagya, pagya, pagya o microphone. Adeɛ a Kwasi Kyei kan yɛ ana mesere no ɛsɛ wɔnim Pangabu. Pangabu mi ni no for the past 25 years. Less than a week ago, wɔn ɔsoma mi yɛ de aburo brɛ mi. O ti aseɛ, wɔn no deɛ no a yɛreka no, ɛnyɛ for planting deɛ deɛ jobs no bi o. Wɔyɛ kuani dadadadadada na ɔdɔ n'aburo, wɔn de pɛ foreign exchange na ɔde atɔ nneɛma bi, eti wɔn a no ɔma nneɛma no bi ɛkɔ, yɛfrɛ ne sɛn, wɔn abɛtɔ bi kɔ Burkina Faso, nneɛma ne sɛfa ebi kura bata na wɔyɛ na ɔde agye nneɛma. Wote deɛ mekyɛ? Ɔsɛ yɛrɛ sɛ NPP aban ba yɛ, ɔma sɔ n'asene kakra. Mekyɛ sɛ wate sɛ he was there already. But ebi a ne nyɛ to this. Dabi, wɔn mo nka adeɛ pɔte a wɔn de asɔ n'asene, ɛnyɛ hwee. There is nothing wrong, but akoto deɛ na wɔka sɛ Plan for Food and Jobs no, wɔboa agumu no ɛwɔ yi baayi bibi da biribi da mu a. Tie, Kofi Asante, busa sɛ government wɔ land banks a wagye di ama ɛ ɛ ɛ saa nkurɔfoɔ no anaa sukuufoɔ no a wɔn mo ba no a 7 years wɔn ti fie a wɔn ma n'adwuma so, wɔn kɔ afuo mu no, ɛdeɛ na ɔde support no? Ɛdeɛ bɛ o nka wo maame wie ya. Land offer. Ɛne saa nneɛma nneɛma no, ɛna nsaase no, baabi mfuo no wɔ no, monka kyerɛ akoto sɛe na wɔnkyerɛ baabi mfuo no wɔ a yɛtumi nya bi diaa, ɛsesa bi kɔ Burkina Faso no. Afuo no kura woboa. Thank you. Mfuo no nyinaa doesn't exist. Okay. Now, what we've had a very well, walk out on Facebook page, any TV. Mo time a video of police reaction to mmeranteɛ mmienu a yɛsɛ wɔn kɔ na wɔn nkɔnya encounter, wɔn abɔ wɔn tuo ku wɔn, yɛakye four, edu wɔn akɔ court over police fo a ɛyɛ involved in ɛyɛ bullion van robbery. The security of this country. A very interesting video. Apa apa. One of the gentlemen, a police for no allege sɛ ɔno ne kum one of the guy. This is the gentleman in the picture and the video by the ɔhyɛ brown bulletproof no. Now, wohwɛ this gentleman a wei. Ayi, owu yie, aberanteɛ no a wɔn bɔɔ no tuo wɔ ne tirim wɔ Nkran no. It's alleged sɛ Pablo. Ayi, weinom ɛna ɛbɔɔ ne tuo and ne soroku ase na yi ase na ogyina kyerɛ sɛ owu wie no, wɔn nyinaa ɛhyi gyama. The kind of security a yɛwɔ wɔ ɔman Ghana mu deɛ, ne yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya ayi sɛ this is what the nipa four, police four, six, two are dead because police wɔn nya shootout, ɛna kyerɛ sɛ ekom the police statement are there. Then four ɛnura akyi de wɔn ɛkɔ court a yɛaremand wɔn.